Nyansapo TV abusuafo Nyansapo TV de enema efe enema ekoso ene yetwa edebremo na ene yabo awura mampon kromampon na yabo awura mu asante mampon ene yewoyi na ye nana ageni mboaten wasi ahimfie kama bi ewo tunsum krom a wo ye tunsum hene nana ageni mboaten wasi ahimfie kama bi wo tunsum etabusuafo say ba ne say Nyansapo de bebia ye kwa ahemfo ye no mo anenam emu ye niema efe na niema anika se ya ebusuafo ye ntimi mfa ye nkwa ye ntimi nhwe esese ye de che yahwefo eti ahwefo mu ni machi na ye nkọ ni ye nkọ hwa ahemfie a ye nana ageni mboaten wasi Samre na tunso mu hine na butoku hine ana mane kwanso watira pakema oba no dana mane kwanso watira pakemu oye da sebre na lebre pocket ya pa na butoku hine mapo matu butoku mapo abatu butoku mapo matu tunso oye na da mo bru amane ne aba se ne da enim no abakosem ne amane na da bia da na die ene yewo mampon asante mampon ne wo mampon so aye tro se wo mampon tunsu toku aho ne wo ni e nana ageni boaten a wo ye toku hene tunsu hene da sebe na tonfo hene ene wada pakema fefe sebi asante memo senka hu so bi da pakema enya rewo a eye ni je ene de eye ni je eye usebo ene sen nana ageni boaten a wo ye toku hene tunsu hene da sebe na tonfo hene na me ya adom na nanoma yipumakwam ama ene wasi ahimfie kakraka e de chema poma ni munyam santimani munyam ne gana mani munyam eti na afra pakan a wodi asa ota da ban wa pakan mu e kase tunsu a eye atunsu na obo akorabo obo agya obo atu obo asekan na obo akorabo no na obo atu na asekan na eyeja e no debo eti se eja de a se de ensu a odi owie agya na owie sekan na owie agyan na wodi numu no na efe na atunsu na se bebe otonfo ne ebo ade no no atonfo nti no otonfo no ni nsuo na be tunsu e otonfo ni nsuo na obo nsuo na sekan obo agyan obo ne kranta obo no nsuo wodi numu na efe na tunsu nti wodi tu nsuo ni mu se nsuo na asoso no se obi twa obi abodam sabio obi adwum kano obi suraka obi ba na oba na se de no sa tunsu no ma nipa ko hutimi tono e ma ide ayare feba enti sa enmu won ti no na o sa edunsini o sa titi nduro na o sa de sa bo agyan e na sa fre kro bi so butoku ni nyina aka ne ho butoku abakosem kakra da ho ne se eye bo tokuru no tere se ye na na bia na abakosem tere se na oye tunsom de hye ena ye na nanu be fa no ye na nanu sabi amotia be fa no ko hye obodan bi mu na obodan na no ko hye mu no ko hye mu 40 days ade diana oba no na maka obi ebusan bi bia on ti ase e to obodan ko da sebre wo se da sebre ye di sie ofrifie na aduana na nti oba ye no soso no ontimi nkasa ena yeru asade a mo fa no nko na wo bebe okoye na on kire bebe okoye abakosom kire se o de koye no ebepem ne nkimo twere da so gu boda na no ho no oba no na okuta sede okuta nkunya okuta osono ne se sese wo ye bofo nti na okọ de ne ko ho no kunya ase ni nyina ba ka ho enti ne butoku ne tunsuom no abofo
oye bofo oye kofo oye sahin ankasa ema mampon akode nyina mampon de ko akon twa asantema wusi aye ma mampon benya sahin nyina ni nyina gina butoku yene so ni nyina gina atonfo yene so ono na bo ajan bo akode bo bibia ma dasebre ne dasebre timi de sesi buka se asantema bi asantema kontire mi sahin wa asantema mu no ono na bo ni nyina ma no etesene ma opiafo ma wisi that's it. Twafo hine na na boama ena di side nim no ena di kun anim aye kɔ no butoku hine na ja so na pru na tuom no butoku ja se na pru na tuom no ona pru na tuom no sa so na ohine na ni kontine era kontine na eba no era ko bia hine na akwa mu hine so na di so a eba no na asa na so na di so no na asa na yera busu afo na busu apanyi so na tachi ana na adwufo yera na ati adaban no yera na esa no yera ma obru ma so yera ma obru
Yewra so na am say ade fefe eye ne fenti o se won tinra o ne maame aja kuma difie ese ene ese ne na toku edie na himfie na no na wasere manpon ne se o betwa ahoma ni bia ene obeba na aba abaye ne kama eti ene se muhu na manpon ne e wo botoku ahimfie a na ye enkra botoku ne na de sere de o de mo ahme se omra no me bie ahimfie anu ma no enunti ene na wadawro happy wani bie yana da gidi bo botoku hene na nanu mo ni nyame adawro ma enam ne so ama wasi ahimfie to de beto yewura ni na adawro ma yana da pai se kwa bebe mu a omra na ometwa ho e ma ti akwanhwa ya yewura so abeka yensa ya de mo ba ya bɔ ne fufuru bi ani ase eti sani abutoku ehine yasia no osi wani mana na yehwe a oso dia beguwe to mo afa abebi jo abutoku ni se pinani go hu yi Zio. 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 Abudugu. Sema sana nisiano. Asiwe mfuma na aso ni. Ni aso. Because I saw many at Zio. Zio. Emma one and another. Zio. Zio. Honestly, otina ho ema na nanu edi anafo nti na ho kase ade a waye no aso ne ni
we nyina kyerɛ sɛ Zio. yɛsɛ sɛ bisa bi agu akonnwa me ma no wɔte so Zio. nya bibi no ɔdi bia no ɔde kakra si makae wɔ nanam Zio. ɛno ɛso Zio. Zio. Nti na wie yɛ nyina asi mu nneɛma Zio. Abudugu. Ɔhene sɛ ɔnyɛ bifurupɛ. Ɔsi wudi a wogyina bi. Wokae ahemfie sɛ ɛsɛ wosiesie hɔ nom. Ɔsi wɔka na ɔka ɛde foa so sɛ wo nananom agyapadeɛ wansɛe no. Wɔanni ne nyinaa akwa wɔanum daabi. Ɔsi wode ayɛ biribi wonya sɛ wakae wo nananom. Nti ɔhene sɛ n'ani sɔ deɛ wayɛ no. ina nananom adi makyi nyina wɔmmɛkae a da biara mekasa Zio. sɛ nnɛ Zio. yɛdie ɛnte sɛ kane atwa mu Zio. ɛsɛ bi nso sisi na nananom yɛde si wɔ mu akɔyɛ kɛse so a Zio. ɛkyɛ sɛ ɔman no a wobɛdi so Zio. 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 ɛbɛyi wakyerɛ me Zio. bɛyɛ me fɛ Zio. ɛyɛ maso Zio. ne agye yie Zio. nyame sraa ne sɛ Zio. wɔn nananom Zio. mewɔ gyidie wɔ mu Zio. ɛde afe kwankorɔ bɛsɔ no so Zio. wobɛnyini Zio. wobɛhyia me Zio. wasan yini ansa na nananom Zio. Ɔhene sɛ ɔma n'ani agye ɔse gye biaa sɛ mobɛkae a ɔde yɛ mfa to ho ɛma nananom sɛ ɛnnɛ ahennie no ɛnte sɛ kane no ɛnnɛ nneɛma pii aba nti ɛnnɛ woyɛ ɔhene na sɛ wontu mpɔn a ɛnyɛ yie ɔhene yɛ afutuo a ɔde ma nananom nyinaa sɛ mommɔ mmɔden sɛ mogya padeɛ aberɛ abusua sɛ ɔmu sisi de baeɛ no monhwɛ efie hɔ monhwɛ ɔman no na monsiesie na ɛnyɛ fɛ na botoku ɔhene se ɔde afe asa aka ho ɔse ɔnim sɛ ansa na ɔbɛkɔ ne nananom hɔ no wo wobɛyɛ n'ayie ɔhene se Zio. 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 Please cancel. Zio. They say, Masini Akara look ready, and now they say, Zio. Zio. now Sunday they'll bring me one beautiful. Zio. Nambua, give you. Zio. What's I see? Zio. Buy you, operate, and so Zio. Papa, which also was so marker. Sorry, not so. Zio. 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 Adeɛ baako a nyɛ sɛ mba bi sɛ mebaeɛ masesa no Zio. bi ɔtoma kɔdwa bia so me hɔ no ɔtwe afena gyina me Zio. kasa ɛnte sɛ tete hɔ no a wɔma ɛfrɛ mo aberɛmmoɔ deɛ Zio. monya nti yɛgye biribiaa bɔɔ so asesa Zio. ma wɔhene bi akwan obi bu ɔhyɛ forɔfoɔ bi gyina ma ne twe Zio. afena aseɛ ne sɛ wɔbɛyɛ wɔ no kurom adeɛ ɛyɛ sɛ Zio. ti ase Zio. sɛ wɔyɛ adwuma yɛndiɛ ɛno so nti nana ka bo nneɛma ɛba Zio. United Nations Zio. ɛwɔ ne asɛlɛkte ɔso Zio. Zio. ɛnti ne da nana no bi nyinaa ma yɛ ahyia pa Agotoku. Ɔhene sɛ bra. Bless.
One for 200 man. Who's here? Zio. Okay, I'm Papa. Catch your son. Zio. As I see, I'm going to Winston. Zio. Nana, no, I be too far. Muchasa, Betchman Pomai, Monson. Zio. Obushankaya, Moaman Pomemo, in a moment in the Magistrada. Zio. A year and that day, Nana Ajanim Watain. What time I come Cassia Sono, in Fiansuni, Nesum Pa, was some Botokumai, Ama Ebi Aka Tunsum, Emai, Enna, or the other son does a bre, Nesum Pantina, Nananum, Moabasuno Diapa, Amen, Nadia Yehuni, Mumagin San Zero, Nananum, Moadaroma, Modaya Pa, Musona, Ajanim Watain. And in a foot to power, tear free new raho, and I never see a him fear ya, was it Yamla Megwe and no Emmanuel. Nana no more than ye. Moada Roma, and you are any son, Dosun Takrache. At the fair fan and I didn't watching a binu, a vessel be any, one more answer when you saw the original trade, no see a cleaning. Nana but open so. Nana Tadia Pasinsa, Nana Sumampa Ensa, Mwadaroma, Mwana Mona Natimobia, Nana Botoku, Ubaya Jumadin, Eddie Kuje, Asantamai, Emma Upeja, Mampomai, Enim, Ewakum, Wajuma Pa, we are Yenti, and Ne, when you assassin Santamoa, and the higher friend Botoku. Nananum, Yasramo. Crodia, our honor, Nasa, a puntua memoir, now quay be beer. Now, but Tokubajin San were piaful. Wadaroma, Ghana mine, any Santimania, Kobiana, Sobakuba, now more, won't be one Samoa, won't be a fatano, or Mumrabo Toku assassin. So now, if the Jumaka see a maybe a beer honomo, Nanan Majin San were piaful. Wadaroma, one more be so, Emra. Na one Messi die akasi oh Botoku na at the fair fine na him fear yahuni in fear no wachi na jenim boaten musa me so die pa won ko si e de chen sei oh Botoku na ye wura da se bro me frɛ no en na hima se Botoku soso moada roma aboafo aboa me masa me sikasi a chen tunsuo mu die nananom nanma pon hin kwaso de panifo kwaso nanahima kwaso the man penny for Quaso, as you may have 4 Wokroma in Quaso, MC in Quaso, MP in Quaso. The guy therefore Nananomo, Aton and Safre, Adophonia and Nintin in Quaso. Modaroma, the Ayana Mecan say, Adia Debiano, Yana, and you know, Ebatahu. Nananum, Modaroma, say, Jumedia Yebe, Munya Church Ginapa. Na baby o says can free biano on konyi few on na mas kanum na home na adifefe biano sikani ade na na magin san mu apiafo nipa bone on de ka no nko no ne de wo se na na ageni boaten ade mojan wa hye mampoman yembe bia ka na mamponhene ne na mamponhema na on de wo se ono wonte ase wa ye ne ho akokọ batai na woni de na na ageni boaten boano no ohweten ne de ye de ani o muna muwani muhuna monfra no asudwem na mutunufo se nananom mutunufo na se wante ase amoma nka mo nche ho no nananom munyinsa no apiafo molikasa musunta tuson kwa no djuma no aso enti ye de ama cyanohydrofo no eye China fo no a wadaroma oni MP ne MC kakra yeti minti ye twa homamu wo ginya ase ukotre mo ma mutufo no China for na baha abahwe akwan no enti tusom kwa na free
baby Pragianfo no be see Sacramai war no dear. Yet the Akasano Hydro project no ho. Na yes sir that's a brand Madaroma Oman Pie. Now when himself was a great channel tin no do baby Ayana a Kasaka Sipa my Madaroma boy na sa akonya ya yanya de to some kwai Akasano Hydro project no. Madaroma beti be bosime miensa egosi boya be mu die na atimi abaso Madaroma wo ma ba abaya assessment ni nyina awie na atodie ebepia na dasebe woni nana ampohema mode mo ahode onim dia ni mo ahode bia wo bia push bia wo bia wo push na project na mra so na tunsom se ba ha anya ye den asibra Madaroma MC ni ba kakra bia me woni sa ana tunsom hene wa ya dia sa watimi asi ade fefe dia mampoman sabe ya tunsom fon kwa dia aye mampoman nyina dia insa ba bia pese meeting dia beta ba be se da abe mu meeting eti MC mi am personal level dia we won na me de boa tunsom hene project aye ni Madaroma da asibra be se mo kwa se me kasa be da asi